ho ye si aya che okro ngiri se fie boko oh nyame ado bibia boko aja mo so office niema da yi de oh nyame ado ye go so ade sem cry asem ba yi na mafio pa o mu de cry ye niema ho sem ano mo ye ne before so mbe wie school ye ne bo mu wie ye ya chetrefo de nso e be mu ne ade na ne emba asem wa be mu na no so de bi nkwala on ma wo for the cars koko school ko che se bebre aba education se bebre aba ye chi enya hwe ebi nso ye ni mbesa aba asem de da bia de be chi bia asem fufuro ba ndiema de yesi we ye chi no nko na fe ye hwe ni ha de nyame dum so nso nyim fa ye ndi yete ase ba ye ni san komo no eja start free ho ye no an komo ya na ya se ya start na pe ya nso yo no ye dia na ko ade an kama ka se ye mfa ye ta ma enye bebe fufuro mfa so bia ni so mfa so bia ni so se ye be ha ye ho a discuss about what can said Peter no kan no ka kire Yesu say enka ya adwuma na adwemu nyina ya nyahwe tie de enka ya be pe be atana but wo aka no de wanu mu asem nti ya behwe ya ka ho bibi ya betu asem no because say no mete se ensuo yiri fa enkran first time in 1965 and I'm young because so first time I made many ehunu bi was in 1993 na my we secondary school na me kotna me anti ba ko nchen won kran nti no ne first time I me so made many ehunu bi ne free eho eba no afi bia boss means yemu jun ensuo to e mensuo yiri fa enkran nti sebe ye 30 akora enka samre ye nwene enya solution to this crisis sebe yo ye nye nipa akora na ye 30 ampo an 30 bible se kwadefo kon 30 antensu ya na kwan na hunya ti se ye 30 akora ntinki nwene hunu saa asem we yi a da bi afi bia we nya kwa menkroma sa kredi cars ye sisi hu wa wo engine enya waterproof no ube ensuo no betwe no na wo engine asayo anambwa ana engine ni nyina nsuo komu a ensai no ebi o ha ye obi o ha nsuo komu asai bebre nsuo komu asika ni nyina enye kofo Land Cruiser ibi ena enye kofo technology cars ibi ena enye kofo electric cars ibi ni si ho no about 99.9% because ni na ye trotro so ahu enti sa we ye hu ne next year sa abre ye be sa hu de se ebi kura no be ye west as no because afibia intensity no aye dey e magnify e increase de betimi aya so bampani betra helicopter na woko no oba na wo hwe nipa no na emfaso bia emfriso de bia wo mo benya ye o mampani atena helicopter mu akohwe nti nadmofo o monkof mfa mattresses nkome mamma eno kro nsuo na atwe no a wangu no mattress no de koto nsuo na atwe no a wangu no na e bia bebro mattress fa pe ba bi to da na ba bi no kro akofa bu nti crisis no ye nyina nim ne koso ye nim ba bi a wo se nsuo fa ankrofo asisi adan asisi ho ye nim ni nyina ye nim ba bi a nsase ye di wura agu a ye di gu ye nim drains no de dodo a nsuo dodo a famu ne se de ke wo se yetimi etuma ne kofam ansa ne aye ye se binum aban dada otwa mu no kwaje sika bi something $1 million wadi wa amfa anya adwuma no de wa ban so beji bi sa won so bedi mfa so bia e ma so ene ye nyina ye nim enkran asase no ba bi e da no e wo se depopulating enkran se capital no kra na nka ye betimi aye about 10 to 20 years development plan ene ye bekọ akọpẹ wo bo se bi ye be ye free enkran de akọ kentampo se de on mo kanwa ka wo se ye se so se ye ntimi nye no a e wo se ye yi ministries ni bi ye dan e free enkran ho for instance a great ministry ye dan wan nkran aduane ahia na edua no so cocoa board nsesesi na omo head office si nkran e was business ko obono ho ba bi ye wo ministries bi wo ho a ehia se omo aso ye dan e wo nkran ho e wo se free ho na asase no se de nkran asase no sitie no nsu a eto a e free your friends say esoro ho abru mountains na kwape mountains e ba no ni nyina e ba nkran
nsuo a efiri yɛn free Kumase ha ne yɛ kɔ nkran nsuo efiri ha ɛkɔ no ne nyinaa nso so ɛba kuro num ɛna afiri Cape Coast nso ba efiri nsuo efiri hɔ ba nyinaa ɛba kuro num enti ayɛ ama kuro no ankasa no kuro no wɔ fam ɛna mepɔ atwa ho ahyia ne nsuo no nyinaa ɛba kuro num ɛno akyi no nso koraa no drains no nsuo no ɛnam drains no mu na ɛkɔbɔ po no mu no sɛ John so akɔfa ɛpo no ano hɔ no a baabi a ɔdɔ river no ɛkɔbɔ po no mu no a wobɛhu sɛ problem na so kyɛɛ because nsuo no a ɛsane fra asase so akɔbɔ po mu no woduru hɔ ɛpo no mum ɛwɔ soro ɛsene nsuo no ɔno bɛbɔ mu no enti sɛ deɛ ɔno ɛsane aba no wɔ fam ɛna deɛ ɔno bɛbɔ mu no mum wɔ soro a wode excavator kɔsi drain no mu na ɔte mu a ɔnsolve problem wonya ahwi o wonsolve ya gye sɛ yenya different technology betimi aboa na drain no mum ya yama drain no awɔ soro na timi de nsuo na akɔbɔ po no na timi akɔ na de ye ne sesi e pa de menya sure sɛ sa issue e be solve ɛna me gidi pa nso so yɛ mpanimfo nso enim wɔn nim pa sɛ three solutions is ya mpɛ ne anya bola etugu drain sim adan ya esisisi nsuo kwan mu ɛne kwan ya ɛbɛfa so ɛbɛma drains na akɔsoro na timi akɔbɔ punum na de akɔ yɛ ntimi anya ne miɛnsa de ade yɛ bi yɛmfa so ni so mampani bɛtena helicopter mu akini ya hwehwɛ nipa nsuo afa ɔmo ne ade enkosi ba bia de nipa bɛka de yɛ bɛtena bases ne ade de nipa bɛ de bɛba bɛtena studio aka bia enkosi ba bia gyina m ka kyerɛ sɛ yɛ sɛ yɛ mre because ade we no the solution no enye nneɛma nketenkete bi sɛ ɔmampani tran helicopter mu na de n'akyi ne nkran kurom anaasɛ yɛbɛtena studio ne yɛ discuss no problem fam enra the ɔmampani ni kan yɛ no no kyerɛ sɛ enra the volume of nsuo a ɛtɔ yɛ was about 140 is it millimeters or meters or whatever it been seen in several years for about 20 years now it been seen that but it must also be established to say every year biara no idea is but the volume of water now climate change yes and we are not able to even yes we are not for a very long time predict yes but for a very long time last year for instance also last year it was about around 70 millimeters or 70 mm or something but I feel way there at all kese pa that was enra there no for more and accumulated ones are enya ekwan enko aha nti enya kwan enko ne started off from 1st June up to this time ye hu sa to ye nhwe no ene nanenam de nantente no a nti ene se ni na ba bebom de ene na ye started ne say ade no prekwa so that is the extent at which ade ni na akọ and that is evidence so Sir John Sir John me pacho Sabo amani obusu ba dwan ka ho yeah ye betimi asolve issue no be family kakra o say fa some years there should be a plan near plan be to ho near pempanifo Ghana ye engineers you oh 7-year development plan say attraction na so attraction and I say mpo say yen engineers no kura wo Ghana no omo ebro omo ahode so ye betimi apebi free baby amanya develop nyina de ebro omo so no omo pe free baby no omo de abaye omo kuro yi ba ha no menye sure say ye ni abrese ye pese ye de ano be kan siri ya na ye de ani ahwe na chinchin nkrofo so say ye si nipa be na ewu no pay almost see enya omo body no kura see nya ye no omo report ya no pay so nti ye say ya obusuafo ho nkra na yam hihye so free no anwumre ma ye ko so we na be frɛ no so kakra ba ye dem de ye bate ahwe we na be frɛ no a wo say na wo kura na bia ma wo dem no wo be da pie firi fi akwadwuma wo be dai because ba bia firi ko ba bia me wo legon so ye dey be fa sek legon we so be fa school no wo be post achimota na nasifo school no wo be post nti ho de nsuo de enso no ade ye legon achi kakra school kase ya foforo he fra ho jempa free jempa ho ba achimota na kwan no forest reserve forest reserve no and I hwehwe ni mufo ye yankasa Ghana fo ye mpanyfo mo skai and mo akwa demarcate ho no mo se ye fa ho no mo nya ade foforo and they go to Achimota forest ko
Sir John wo namesake Sir John wo Nkrofo si adan la odi ye mo nasefo and the cohort you will not see any natural reserve bia wo hodo mo etwitwa man nkrofo ya asore nkrofo si adan e wo forest mu ka forest no nso e na nsu efiri le gon bepo no so ba nsu efiri nyina be wura forest no mu na wura fe ene ye esi adan wo ni nyina mu politicians ya twitwa forest no aton wa ma omo obi a nka hwe ye nyina esisi wo busa te sa bosuma omudi abuada obi a nka hwe o ya hwe wo mo a ena ene wo de wadwene be yo so fie esi kokos but wo be pie firi ho afro ka sa wo kɔ Accra Central no akwadwum e kwa be na be fa so nti wo a wo wadwene yo so de bi nka wo no eye de bi be kan se ba se e cha nsuo no ta ho cha aduane be na abedi wo be da pie no akwa akodidwa aduane afiri kuma se ha ene ade a ekɔ no wudura chimota wapem ntimi nkobi ebe de na akotwom no obi akotobi adi nti se yehu problem na se nipa kakra bi e won kan ene nsuo to mo ti low lie areas na yiri fa wo mo na ye nipa bi o mo de o mo ye save aye boa obi ani ho ye save because obi abusuani won kan ena sa amfa no kora na obi pia kopaduani adi ehe fa na obefa obekwa adwuma he na obefa nti nka we ade anka since 1965 no a mete ho asema na mpo 1993 a miamde mani hu bi de besi nne no aba ne ye achechede akora ne ye pese ye nante ko solve ye problem nti nka sa amne nki ntimi nye nti pa ne mpanimfo no pese o be yensu so a ye seni ebinum a mo de omo ewo eni fufuro no ayi ni ehwe ha na me kan bi na sama abofo tena ho a obi aba wo tu garam se atwa mo kuro no ho ahia mo antimi anka hwe mo atena ho a ama na nsuo abegyira fa kuro no